FM. Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo Emamo Ache Ediba Ahinkai 93.3 FM. Ahinkai FM. Adisiye Obuoba Ofori Amanfo Emamo Ache Ediba Ahinkai 93.3 FM. Yadi asidana ye de bema susu Nyankopon. Sanse yo no na wasesa yen. Eyo no na dom na doso amayen. Amen na no pay da so ti ase. Yadi asidana ye de bema san Nyankopon no. Ene eye wukuada July bo some ne da to so aduanu baako yeda so wa afe empim mienu ene aduanu baako mu 2021 Onyamia semani monyam kesi mire wa ye bia me mawamo mire Mira, wa ye be a me mawamo. Was the same? I don't see no mema Refi say we are broadcasting live from the studios of Equia Frakoma.
Kuya fra koma batampa. Yawo atem aboabo. Wiase afa na nyina etie dwumadie yi. Sansen nam abefo kwamfidie internet no so. Internet no eye www.ahenkanfmonline.com. Sanso so and a Facebook and YouTube yawo ho. Ni nyina ya Ahenkan 93.3 FM. For God and country, we are back. Yes, I'm Baba to awesome Cassian so. Kaina Essenin song. Say free sabre up him say no dubabody. Jumedia day every we a matching. Oka ebe muwai. My cry not to say wo. Wo to me muni nyansemo. Ebeneze nyamie, baby I would in your druya, you want the amenga. What's this something? Iradia says something. Iradia says something. What's this something? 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 I don't say Radia Samia. Once so me were GD so about the sound. When this wadi unu, Adebia will share Nimu say Radebeyama wono. Me were GD where Radimu, Sasanya Coupon obey the amount nano pay. And into a command, I would have watched Semuma, Nisio as Seweniwa Muma, Mesra Susunya Copono, Setinasia, or the branding Nana Yena Juma, and it is a Odian Rua. Mema ren ho men dream bebree. Na won't mean far basa fampo and can't wotenten ho. Koso enye rade mo gidie na eyire so kire so said den. Me say ewurade no onwu anim aseda. Brother, eyire so kire so said den. Enipa nyina kasa enye yi a. Eno ne ye de enipa ka ewurade nso so sesen. Ena no wabra. Yenyan kupon say Israel for boss so do mbeko bosha asase so. Na yera Moses or Soma, Joshua, Caleb, anyone mo akeka ho se wo mo nkwa asase no a. Otwedi ampo Nyankopon se wo mbo se wo de bema wo mo no. Wo mo nkonkwohwe asase no. Sa asase no sai netie. Omo nkonkwohwe abrabo no. Sa abrabo no sai netie. Ewurade ase omo boso do mbeko bosha asase so. Nanso so omo anyan easy. They had to go through terrible situations. Sequential lives. They had to go through it. Say I don't pay ewurade ase omo so do mbeko bosha asase no so. Ewurade nam na di for so akan sem bebre omo asem enkom. Eddie Atro said, sister, I see you prospering. I see you getting married. See, now to say, yeah, you know, the current situation, you know, Bema be a crania mawabrabum. Now, Sunyanko nam ni di for so se won come say, this year, obe worry, this year, obe wo, this year, ube tukwain, this year, ube ye juma. This year, nyame nam ni di for so se won come say obe si dan. Nanso se wo hwe empremprem abrabo no a na Bible say wabra Joshua ni Caleb ene wo mo eka ho koye no mo kokohwe asase no wo mo kokohwe abrabo no wo mo kokohwe the current situation of the life no afa wo mo baye no si ye said obi ahunu nasem enipa ni bi be ka kire Joshua say Moses o me ka kire Moses say yewura Moses eyi soma de wasoma yen am ya kwa akohwe asase no asase a Nyankopon aseye nanana mo bo so wo de be ma yen asase a Nyankopon aseye gyanom bo se wo de be ma yen asase a na wo ka se esene ewo ni nufu nsuo ni akoso enkom na wo hye yen wo se ye betu kwan no sa nkom sha asase ne yakoso
Uncle asase no enipa tentia gram wa brane situation said ye mu aye din ye to ye ne entobia nim eye ye nse ye nyaboafo ba bia ebi mu nsam amode ebre Moses no Joshua and Caleb wamun suni nyame honhoma sawamoma na they were seeing what God has revealed ni nyankopon adai na die na no na no omu hunu anopa mi se osusu nyankopon se wo mie wakoma aniwa o mie wo honhoma aniwa na hunu niyoma papa wo de brew na wanya abotre wa abrabomu empepere wo ho emrantie yi di kan baaye wo mo pepere wo mo ho na ti asem wo mo beka kire Moses say Uncle Moses tie na se nyankopon no ase ye gya no bo no ne da paafo che kuro yi asase a wo so no de mayen na ye ewo ne nufu nsuo no sa asase no enipa ewo so ye duru ho no mo se ye behwe o manim age se ye pagya ye nti obi si abrabo no ye ne den ye fie ha be ma bia ntumi nware oba bia ntumi nware oba obeya soden aware no wonwo ye fie obi ntukwan ye fie obi nsidan usidan a wubewu ye fie enya de ye kosuku asem a mobeka kire Moses no se Moses asase no a nyankopon aseye nkom aseye mbo waseye gane mo boso de be maye no sa asase no enipa wo mo wasase so no ye behwe o manim agese ye mayeti so asem obi ka na anopai ni say media university no media me kwaya den ho san say mimi sika semo nye mimi klase ni babi ti anopai me kanya me adwan kire ho say eye wo nti ni yesi university ni de yesi ho awurade de wo be ko ho che aware no be ware bi wate akwantuo no be tu bi wate edan no nso betimi don say si ubu aka say mimi dan ye oya wansra probi chenyame ono na woka ebam anopa income she bia we receive from the man of God ewo wa brabomo awurade nyankopon ne ka ebam eni nti ebepemo na wonim enkrofu ya beka o ma sema bebo mama ne awie ehona na Joshua any Caleb ne nyame honhoma sawo moma se awurade honhom sawo ma you speak the mind of God, you speak the wisdom of God. Na sa the wisdom and the mind of God no onipa oba awo no ntiase because you are speaking the mind and the wisdom and the knowledge of God. And I no pray to you awurade honhom be sawo ma na fe obenya botere wa abrabo ni mo won pepere wo ho won fa wo ntoto obi ho so obi adika agya ntidi yan ebia na wono no oni ni nyankopon ntam asem so wo yeyie ntam na wo hwemu wu won susu de wo benya won kwa me wo betena ase yanyia che Joshua oni Caleb omon susu se ye Ramos say abrabo no ye nyankopon ahye yembo nanso so ye call ye no enipa atenten agram wo ho womo a womo susu chen yen womo a mo ye nimonyamfo nanso so adwuma ni mo ye wo gidie se nyankopon aka no ebebem enkrofo wo nyansa womo wonimudie womo akosuku adura chiri nanso adwuma ni mo wo otete kwani bayi woni ye befa wo adwuma ni mo wo wie JHS na wo borofo kra nya papa no me say ya wona ye befa wo ave wojina wodi asemo ye bi say hone say enti say report mienu ne yensa kan ba ko se ma brabo na enye yie da me pekura me konkonom yi epunso nyina brabo ne nye yie ba ko nso so say ewo mu se abrabo ni mu edinde nanso se awurade akanti ena no Peter asemo kan ye wo se ahomachi mu ni nyina da mu ni nyina ne aba betena nsuo yi so aye hwese ye benya nam kakra de yakọ ya ye nya bi ena Yesu Kristo ka che ne se ka kọ de do to asawni gu ha
asɛm a Peter bɛka ne sɛ awurade me deɛ me use me experience wɔ abrabɔ ni mu a nanso so waka nti ɔse mɛnya te wasɛm nti wo awurade waka nti anɔpa yi awurade aka nti ɛwɔ mu sɛ sɛsi ade abrabɔ ni mu ɔden deɛ nya gyidie sɛ awurade wongu w'anim ase da amanneɛ mmienu ne mabɔ akyerɛ wɔ anɔpa deɛ he na wogyidi oji Joshua de Caleb de no a wɔse ɛwom sɛ abrabɔ ni mu ɛden deɛ nanso awurade wongu m'anim ase mɛkɔ so anya ne mu gyidie mɛkɔ so asom no mɛkɔ so ayi me yam mɛkɔ so ayɛ deɛ yɛ mɛkɔ so apusi abrabɔ no ama abrabɔ no akɔ n'anim emu deɛ he ɛna wogye di anɔpa yi sɛ nkɛkaa me nko deɛ a anka gye papa ne di anka gye di sɛ abrabɔ ni mu ɛden deɛ wokɔgye obi taxi twi a kakra bi a na sɛe ɛne nti ama wo ho tete wo ɛyɛ awerɛ ho sɛ da wo kaa ne bɛsɛe no saa da no na wonya customers paa hwɛ nyagyedie sɛ ɛwom sɛ akyɛ nanso ɛnka hɔ me sɛ wɔmu sɛ ayɛ deɛ akyɛ nanso ɛnka hɔ awurade yɛ nyankopɔn wɔngu yɛ anim ase da ɛha yɛ ahenkan 93.3 FM 48 minutes after 6 live on Ahenkai Biom 93.3 FM midweek edition of Maakye any day Ebrem on behalf of the team Odian kan Kwame Obuani di animu Adwempa eka ho Kwame Asante wo frɛ me Obuoba Ofori Amanfo and then so nsɛm bebre no ana sisi ya di mu nkomo e di Ebrem onim say and that being the 21st day of July 2021 the birthday of the late former president John Evans Fifi Atamils. Otiasi ankene nka wodi ne birthday. Etienne yebeka ne kakra 11,804. 840 rather. NAPCO trainees and I said beneficiaries, you know. Finance Minister kyerɛ sɛ ɔmo ɛbɛ absorb wɔn ɔmbɛ employ wɔn permanently ɛwɔ state institutions ahodoɔ no yɛbɛdi mu nkɔmɔ ebinom sɛ Ghana yɛ economy no recover ntɛntɛm ebinom sɛ daabi ɛno no yɛ yɛn adwenkyerɛ o na ɔmo abene nso so ɛwɔ sikasɛm mu nso sesɛn na picture bi go viral I think was it Friday or so. And Ghana Armed Forces almost some year recruit Ewurade Nyankopon ewo Edwak Sports Stadium Ewurade hey na adwuma ni Ghana o we are sitting on a time bomb when we are talking about issues like this, you know obi ba na adwene se yatu ya ni de si obi so ente sa o look at the number of the Ghanaian youth they trooped in omu nyina kwa kopɛ military aye na nipa bebrebe we nyina kwa na omaton forms bebrebe we nyina de ama omo no ubekom na ye fa nipa be 500 pe o eno kra protocol enye on merit ma me nkwa homa ne so mra na ene papa wote me nkan me wache ye nua na pombo ko de nyame adom ye de radi ase wadaro ma ene eye omampanin Mel Senkoti ase anka na ne birthday 21st July ewie mu obresen na beko yo ma me che wati fo nyina na me fan to dwa se ne ewie mbobre no ma yem fanfi northern portions of the country na me che bole tamale abrongo bogatanga sabeluku yendi wale ne mpatemo no ana pe ewie mo be kusu kakra ma ewie ano bebo ma yebenya clouds kakra ewie mo show na begina 32 degrees Celsius. Baby and so bit me ato there were northern portions na tamale ene wa eko enyumremo be 4 tamale ene wa ebenye nso kakra. Afi yeba mpoano na coastal stretch no. Na mehre aflawo hu kita tema adan nkran ha keko so pon takra de takwa ena axin. Anape mbenya mist anase fog patches. Ema we are not kakra e maybe mo show beka kugina 30 degrees Celsius. Mpano ne yenye nso ha na se nso entetepo tawo ha. Afi ye kan ye kire inland areas no Kintampo go so Kumasi Obuasi Teshiman Bono Sunyane ne Mpatema no.
anape ewimu be kusu ewimu so be gina 30 degrees Celsius na emia nso betumi atop ewo inland areas near Kintampo ene go so efi 2 p.m. echo nso betumi apetepete kakra afi eastern portions of the inland areas no Asamankese Koforodua Akimodan Abuabo Asani Batabi Kede Akwetia Suedru ene Nempatemono anape ewiemu be kusu kakra ama ewiemu so be gina 30 degrees Celsius baby nso betumi apetepete kakra na eye Abuabo Asani Batabi Kede ena Akwetia nso betumi apetepete kakra efi ewi eko. Okay, Papa my nasi bi ani ebesa ba biom. Yo, okay, yene Papa ni na ekotwetwe nkomo all the way from Enkrine Ghana Meteorological Agency. Wo matena ekasiem. Sane ne ewiemu bobre beko na odi mu amane amaye nyina. Afeyentie ene asem we wo ho. The word of God. Ene nyame bofo a wo ba ye se asem a me kan kire wa wutie mi anopa yi eye ti a ye nkasa nche o se se ma nwie kra na me nto aso china because ehu hia no nyame bofo say look back, child of God. Look back, child of God. Tie o se nyame ba sa abrabo no oba na ukoduru ba bia ya san hwe wachi hwe se eniema de dayie unya bibia wo ho abrabo akwantuo na utuo no bibia kan ho na wo de kɔ ana wagya wo niema wachire yey look back, child of God. Jeremiah 2:1-8. Jeremiah chapter 2 verse 1-8. We yabra na nyankopon one ne ma Israel edin komo enti enei nyankopon ne ma Ghana fo nyankopon ne ma a wo mo wachim aboabo wo mo wo bieni wo mo wo foase ayirebi wo mo wo atemansa wo mo wo kotoku abuakwa ene wo mo a wo mo wo hefa asene manso across baby radio ikoduru bia nanu sei na enkrofo e wo akachi abo wo so wo te yenka pa Volta region for me chiachia mu nyina me kromfo anopai me chiachia wo bia anopai enti wo a wutie mi anopai nyankopon asem a wo ka kire wo ne se abrabo na wo bo no uduru ba bia san bu nkompon ko hwe wachi se eniema nyina de na kwan so ana oba Ghana ha no ma ye wo kasa bia ye ka se nia otwa sa onim se na chiachia eto da bia ya wo ankasa utwa wia ukoduru ba bia san abrabo achi na hwe se esa na utwa no utwa sapa ana se utwa esabone. Jeremiah chapter 2 the verse 1. Ye can kind of free honomo. Or see, moreover, the word of the Lord came to me, saying, Na eurade asem ba minchen say, go and cry. Inti ano pay eurade asem ba minchen say, I should come and cry in the years of Ghanaians, saying, Thus saith the Lord, I remember thee, the kindness of thy youth, the love of thy espousals, when thou wentest after me in the wilderness, in a land that was not sown. Israel was holiness unto the Lord, and the first fruit of his increase. All that devour him shall offend, even shall come upon them, saith the Lord. Me kan brofo King James brofo nti ya wo say me ne nkrofo bi na enya tie me be kan twi no osi na awurade asem ba me nchen say kona ko pai gu Jerusalem nti Jerusalem na me pese ye de Ghana hye ho me pese ye de atema boabo hye ho me pese wodi wudin hye ho osi kona ko pai mu ka kire wan di na me fan hye ho
Bra Nelson. Menko pa mungu Bra Nelson asumu se Awurade sienie and okay kan Bible ba bibia obeduru a ebe se kokobo se Awurade sienie no unya te kokobo pe na kyesa asotwe eba me se den ba da bia obefa nyame asem a wo kenkan ba bia obehunu kokobo kona koka kire mo se Awurade sienie unya te se Awurade sienie pe ne etoso no ya asotwe eni ntia no pai Awurade boye nkoko Awurade boye nkoko ano pai Osi yenka ne don osi kona ko paigu Ghana for asum se asafo Awurade sienie mekai wo maba bremu adoye mekai bra na wo pe adwuma na wunya bi bra na wo pe kunu na wunya bi bra na wo pe ba na wunya bi mekai empaibo akomkyene mekai akobadia na wudi wo nyame masori dem ene nyame ya wadom wanya adwuma ni bi enti wo de adwuma ni yi wo ho ano se adwuma gye wo mbere nyina aboso unya bremfa ma Awurade sana pay me mo kokko. It's better you remember all those things you were doing. It's better you remember it. No one shall see your ho adwuma. And it's an pay Awurade se me mpangu asum. Says kanino ana wo pe adwuma kanina na wo pe kunu kanina na wo pe ba se na wo nan eyentientia wo nyame fie ene de nyame aye wadom school no wawie entu pese wo kire se eye wo se ye de common sense na bobra na wo nim se time ana wo pe adwuma no na ye common sense na ye de bobra wo pe adwuma no de ohunu se wo se wutumirika ko nyame fie ko bom paya no pa wie anwumre afa wanya adwuma na wie wo kire se empire bokre hu hia umpire de no ane say hallelujah me de Awurade ase hey Awurade se me mo kokwa no pe o se me mpangu masum sa okai wo maba wa bremu adoye wo ayefro bremu odo ana wo eniema na wo dai na di a kire sampa you are for Christ asori bi nchia o se we are for Christ. Osimutie nyame asem, hear ye the word of the Lord, O house of Jacob. Eya na do din asho ba bia betisi ye bo obi ni bia fa din sho. And all the families of the house of Israel na do din asho. Thus saith the Lord, what iniquity have your fathers found in me? Awurade se mi so anopo se bone ben na waye wo. Bone ben na Awurade aye wo na anopo yi. I don't see when you're Juma. And into me, that be many time. Oh, say Juma, I may a Juma, I Jimmy Brabo soon to me, not time of crime, the Abompai, me not time crana media soon, I mean, not time crana, many radin temosi. I would rather some country when I no pay. Or Simuntie. I would rather some Jacob fear and Israel fear. Imusyanara. Say I would rather see ye. Bonnie bang. Ena mo ejanom hunu wo me ho bone ben na mo papa no hunu wo me ho bone ben ena mo sori atia me Awurade ena o my Ghana ya sori atia Awurade pani mu akwada mu panyini obi ye de ope bone ben ena nti Awurade wo ye yen